Yo, ahwɛfoɔ, atiefoɔ, yɛkyerɛkyerɛ obiara ba Kumerica ne sɛ deɛ ɛnɛ deɛ ɛbɔ mu amaneɛ ɛne sɛ saa mmerɛ ne mprempren mu no wobɛpie mu ɛwɔ Kumerica, in fact, a ɛyɛ Kumasi abɔntene so a sɛ deɛ dressing ahodoɔ paa Kumericafoɔ de aba no ɛkyɛ kuro yi, ɛkyɛ kuro yi. Na sisi mprempren mu no Kumericafoɔ yi kɛsɛ wokɔ social media platform ahodoɔ so a, ntaare ahodoɔ ne dressing ahodoɔ a wɔn nso wɔn portray, wɔn show akyerɛ wiase nyinaa sɛ ɔba Kumerica wɔsɔ wɔhyɛ no ɛhɛn. Ɛndeɛ amanfoɔ bebree naa nsɛm wɔn de ato dwa no sɛ ɛyɛ NBA foɔ ntaareɛ ɛna ɛsɛ wɔn agye ato mu a wɔhyɛ no wɔ Kumerica. In fact, sɛ yɛadabo hyɛ ne deɛ, Mama Kali nso ahyɛ mu deɛ, wokɔ mu wɔ Kumasi abɔntene so deɛ a, ɛne ɛsɛ deɛ Kumericafoɔ ntaare no ɛdi ahim si yaa, ɛdi ahim si yaa. Na sisi a nti a menya koraa sisi sɛ wotena bus mu sɛ woba Kumasi a, na sɛ wonhyɛ saa akatafoɔ ntaale, NBA foɔ ntaale yi bi a, ɛkɛ sɛ visa no koraa wonya bi koraa na ɛde ama waba Kumase. Ɛkɛ sɛ woduru gi so baabi a, na yɛ sɛ asa bɔ return sɛ kɔ kurom na yɛ sɛ wonhyɛ Kumericafoɔ ntaale no bi. Ɛno nti ana sɛ bebree nso no ka sɛ ɛsiane saa ntaare wei na amanfoɔ nhyɛhyɛ no sɛ wonhyɛ bi na kyerɛ sɛ wonyɛ Kumericani. Ɛno nti sɛ nnɛ akɔ sɛ akɔyɛ nsɛm bebree na ɛtrend wɔ social media platform ahodoɔ so. Bebree bu afu, bebree apaela sɛ ei, na deɛ na Kumericafoɔ koraa mo yi kɛsɛ mo dua bo. Nanso no Kumericafoɔ sɛ mo nti sɛ odogo bi nnuabɛ ɛnna ɛmɛ no mo ka sɛ videos ahodoɔ kɔ so, ntaale ahodoɔ kɔ so papapapapapapa. Nti sɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, obiara nkɔpɛ saa mmerɛ, obiara nkɔpɛ NBA foɔ ntaale bi na wɔntɔ na ɛnna wokɔ Kumerica na yɛ sɛ wo chains ahodoɔ ɛnneɛ wokyɛn sɛ yɛtwe wɔn firi ɛpo mu ɛhɛn, ɛnna ɛna chains ahodoɔ na egu kɔm si yaa na wɔde ba Kumerica. Kumerica nti sɛ de Kumerica dressing no deɛ, ne scent no agye social media papapapapapa. Mprempren na mo kasa yi na ɛsɛ koraa na nti a manya no sɛ amanfoɔ a wɔakakrakra T-shirt ɛne saa fos ntaare no ayɛ wɔn ka saa mmerɛ amanfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ saa ntaare wɔn na ɛbɛ Kumerica deɛ ne wɔn nsa wɔn akyi nkesɛ ɛne wɔn fa nkɔ Nkran ne other regions na ɛsɛ adeɛ a ebipie mu wɔ Kumerica ɛka susuro na abɔ because wɔn ntɔ. Nti mi na mo kasa sisi yɛ deɛ wobɛpie mu wɔ Kumerica deɛ a, in fact wɔn ntaareɛ no deɛ, wɔn ahosuo no, chains ka ho, NBA foɔ ntaareɛ a kɛsɛ wɔn de bɔbɔ saa wɔn de konkon so, wɔn de bɔbɔ yi ɛfɛ sɛ basketball yi. Ɛno ɛmu anagya nkurɔfoɔ yi, Kumericafoɔ yi ɛhyehyɛ no wɔ social media agya wɔn rekyerɛ sɛ ampa wɔn yɛ Kumericafoɔ ntaare deɛ. Ada wɔn a wɔn support wɔn no nso te saa nsɛm no, ɛneɛ wɔn kɔ kɔ apae paa. Wɔn kyerɛ sɛ adeɛ a Kumericafoɔ yɛ no ɛyɛ nkurasedeɛ koraa ne Kumericafoɔ sɛ hwɛ mprempren ne ɛne deɛ yɛn ti sɛ odogo bu nnuaba. Ɛneɛ saa mmerɛ deɛ yɛbɛkɔ so ahyɛ, ɛne yɛbɛhyɛ mu a yɛnhyɛ mu. Nti saa mmerɛ deɛ mɛne mo kasa yi deɛ ɛkɔ pie mu a mɛne mo kasa sisi yɛ koraa no, wɔn astart ɛretwa ho sini anaasɛ wɔn twa ho movie de aba abɔntene. Kumerica movie ɛnkyɛ biara no ɛreba agua so ɛhɛn. Nti sɛ kura mɛnyɛ nti sɛ wɔn yɛ no series a nkesɛ mɛne mo kasa no wɔn gu ahomboa so a nkesɛ ɛgya mɛne mo kasa sisi yɛ Kumerica yɛn ka ne kɛse. Nanso no wɔn agye atom. Mɛne mo kasa yi nso saa ntaale wei nyinaa, nkonnwafoɔ na mpanimfoɔ no nyinaa no koraa no, wɔn nso ayɛ dɛ agye saa ntaale yi atom a agya sɛ wɔn nyinaa ɛboa sɛ Kumerica no ɛyɛ portray. Na ne mo kasa yi sisi yɛ no, wokɔpie mu ɛwɔ New Jersey ɛne baabi a wɔafrɛ hɔ Virginia no deɛ, ɛne Kumerica dressing wei deɛ wɔn hyɛ no hɔ papapapa. Wokɔpie mu wɔ Texas, ɛyɛ asafo nso a agya wokɔpie mu wɔ No Prime Station nso a, ɛno ama na amanfoɔ hyɛ saa katantale yi a ɛna me ne mo kasa yi no wɔn de ba. Na rumours koraa sɛ koraa nti a ɛsɛ yɛaba koraa kyerɛ sɛ yɛ egu so a yɛhwɛ mu koraa no, 50 Cent mo ne Lil Wayne mo ɛne saa yifoɔ no nyinaa no, Snoop Dogg foɔ mo nyinaa wɔsi kyerɛ wɔn ba na gya wɔn abɛhwɛ sɛdeɛ Kumerica no the way a wɔn si yɛ no. Nti mprempren no nti a yɛnya sɛ nkyɛ wɔn nso no ɛbɛpie mu wɔ Kumasi because wɔn ahu sɛ guys bi nso astart up a mena mo ka sɛ no wɔn no ɛgye ntraha ɛyɛ wɔn sɛ wɔn nso no yɛ Americans. Nti sɛ de Kumerica no deɛ gu so dendendendendenden dendendendendendendenden a kɛsɛ oh kɛsɛ sɛ deɛ ama Kumasi ayɛ de yie papapapapa. New Jersey kɔpie mu wɔ New Jersey a ɛyɛ Ashtown so agya, wɔn nso agye atom yie papapapapa. Nti pɛpɛ a mo kasa deɛ, Florida koraa deɛ ne scent na agye baabi a Florida yɛ ka ne sɛ Bantama. Ɛhɔ no deɛ me ne mo kasa yi no, ɛɛ scent no agye baabiara kɛsɛ amanfoɔ bɔkɔm Kumereka Kumereka. Nti Kumereka no deɛ na nka nkurɔfoɔ bi adwene mu ne nkurɔfoɔ nsuiɛ ne sɛ nka ɛɛ wei deɛ nka ebɛdi naawɔtwe bi na akɔ. Nanso no sɛdeɛ adeɛ no si kɔ no, agye nsɛm, agye nsɛm korakorakorakora. Agye nsɛm. Nka sɛ adeɛ kye adeɛ sa biara no, wɔn de nneɛma foforɔ ba. Adeɛ kye adeɛ sa biara no, wɔn de biribi foforɔ ba. Adeɛ kye adeɛ sa biara no, na wɔn danedane nneɛma. Ɛno na amanfoɔ sɛ Kumasefoɔ deɛ, in fact, kɛsɛ wɔn yɛ unique. Kumasefoɔ deɛ, wɔn yɛ creative. Kɛsɛ nneɛma wei deɛ, sɛ kwame na mo kasa kente koraa na wɔn yɛ no Kumase abɔntene so no, aa sɛ de Kumereka kente no, mɛ na mo kasa sisi a anagya, wɔn de new wine bi koraa yɛ de ɛɛba. Nti sɛ deɛ mɛ na mo kasa mpaboa, Kumereka mpaboa, ntaale ne kyɛ, kɛsɛ sɛ deɛ yɛn hu deɛ ɛnyɛ. Ɛsɛ a mɛ na mo kasa koraa no, kɛsɛ ahwɛfoɔ no atiefoɔ, nsɛm no deɛ agye nsɛm, agye nsɛm paa, agye nsɛm. Nti sɛ deɛ yɛn hwɛ nyɛ yie. Nti ne wo a wɔakyerɛ no bɛnkyɛn, me ne mo kasa mprempren koraa no, Amerikafoɔ, Ghanafoɔ nkurɔfoɔ bi anaasɛ Ghanafoɔ a wɔakɔtena Amerika burokyima mu, wɔn sɛ sɛdeɛ Kumereka no ɛsɛ agye ntena wɔ social media no, ɛnkyɛ koraa wɔn pɛ sɛ wɔn ba na agya wɔn bɛhwɛ sɛdeɛ Kumereka no nkasa nkasa no esi teɛ. Nti mprempren mu no mo kasa yi deɛ, wɔbɛpie mu wɔ Kumase abɔntene so, ɛyɛ New York City, aha New York a ɛne Adum abɔntene so a agya ɛsɛ deɛ Kumereka no, wɔn ntaade no wɔn tɔ papapapapapa. Na ntaade no, wɔn a wɔtɔ ntaade no yɛ akatafoɔ ntaade na wɔn tɔ paa. Akatafoɔ ntaade no deɛ, ɛsɛ deɛ ne ɛna Kumase obi portray no sɛ agya ɛyɛ Kumereka dressing. Nti sɛ deɛ mene kasa yi deɛ, wokɔpie mu Adum a, fos ntadeɛ no amanfoɔ ntɔ, ɔmo ntɔ korakorakorakora. Ɔmo nso ɔmo mpɛ ɛno, ɔmo nhyɛ biem. Ɛsɛ deɛ nti sɛ adwadifoɔ a mowɔ kyekyere no bɛnkyɛeɛ a moayɛ mo adwene sɛ mode nneɛma bɛ Kumase aba bɛtɔn ɛyɛ Kumereka no, mo biara mo mmɔdene sɛ ɔbɛfa akatafoɔ ntadeɛ no bi na agya wɔtwerɛ kyiri ne ntina gyesi ne gye sɛ chains no nso no, agya ɔpɛpɛ apɔnkyese bi ne kraman ti bi ne ayi ɛdeda so. Ɛnna deɛ wode chains ba Kumereka ba bɛtɔn na kɔ fɛfa chains yɛde ayeforɔ deɛ na ɛbɛyɛ wo ka, chains yɛde ɛyi Britainfoɔ chains deɛ ɛbɛyɛ wo ka. Na mmom adeɛ bɛtumi aboa waa ne yɛ chains akɛseɛ akɛseɛ no, ɛne ɛsan kurom sɛdeɛ yɛde ato kraman kɔn mu, ɛna ɛna sɛ ɛtwi fam si yaa. Ɛne ne adeɛ a ɛsɛ deɛ ɛkɔ so. Nti mohwɛ mfonyin na ɛdeda so na pictures no na ɛdeda so no, Kumereka dressing, Kumereka dressing, ɛna ɛsɛ deɛ ɛdi ahim ɛwɔ Kumase abɔntene so a ɛsɛ moato dini Kumereka ɛwɔ social media. Ɛdin yi deɛ, na nka nkurɔfoɔ bi yɛ sɛ nka mpanimfoɔ ntena se na nka ɔmo ntwa sɛ ɛde wokɔ social media, amanfoɔ di nkurɔfoɔ atɛm papapapa sɛ o ɔmo yɛ nkurasefoɔ, nso Kumerekafoɔ sɛ da yɛnte sɛ odogo bi nɔbɛ ɛfa ho sɛ mobɛdi atɛm ama adeɛ akye koraa na still deɛ teɛ na teɛ yɛmfiri ta. Ɛna nti saa mmerɛ yi amanfoɔ gu so a wɔn ani abere, wɔn yɛ no dendendendenden ɛwɔ Kumereka so. Nti saa mmerɛ de, ahwɛfoɔ na atiefoɔ, Kumase Kumereka state no ɛna nɛ yɛgu so a yɛde blɛblɛ mu ya. Nti saa mmerɛ deɛ, ebia na obi wɔ obi gu so etie na saa mmerɛ edin no wɔnte ya, wokɔpie mu ɛwɔ Kumase abɔntene so, Ashtown anaasɛ Ashanti New Town a wɔn frɛ hɔ New Jersey, ɛhɛn New Jersey. Ɛna wokɔpie mu wɔ Manhyia nso a, ɛne ɛsɛ no wɔn ato dini edin a Kumasefoɔ anaasɛ social media wɔn de ato hɔ no sɛ ɔhɔnom yɛ, wɔn frɛ hɔ Washington DC, Washington DC, ɛhɛn. Ɛna Adikyɛm so, Adikyɛm so nso yɛ Virginia, ɛhɛn, wɔn frɛ hɔ Virginia, Adikyɛm so. Florida, ɛhɛn, ɔde Bantama, Ahodwo, ɛna ekisi wɔn atotototo din bebree. Arizona nyinaa wɔ hɔ. Kɛsɛ edin deɛ kɛsɛ sɛ wuntumi nka agye nsɛm wɔ Kumase abɔntene so. Nti sɛ deɛ Ghanafoɔ mo wɔ kyekyere ne bɛnkyɛɛ, ɛhɛn, sɛ deɛ mo kuro no adane abutu a mene mo kasa no, kɛsɛ edin no deɛ kɔ na ɛkɔ. Kumerican name no deɛ, kɔ na ɛkɔ. Mo resɛle Kumase papapapapaapa. Bebree naa dwenkyerɛ, bebree naa nsusuyɛ, bebree naa dwene sɛ o daabi, adeɛ no ne kɔ asɛ kɛba saa because ɛba saa na sɛ mo man no mo nye ni. Nanso nso nkɔfoɔ a agya wɔn di Kumerican anim sɛ da, ɛneɛ deɛ tie deɛ biribi si biara nsi, nya deɛ sɛ Kumerican no wɔbɛsesa no da. Nti sɛ deɛ Kumase abɔntene so dressing ahodoɔ a ɛdi ahim, dressing ahodoɔ a agyamanfoɔ agye ato mu no, ɛno ara ne Kumerica dressing. Nti sɛ deɛ eh, obi a woba biara no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhyehyɛ eh, sɛ deɛ airport nso Nyame adaworo ma aban ebie to mu no eh, nti sɛ obi a woba biara no, ɛwɔ sɛ wo wo dress saa Kumerica dressings yi a amanfoɔ de tototo social media yi, ɔno bi na ɛwɔ sɛ wo dress de ba. Nti eh, nsɛm a ɛsɛ yɛkɔ so, egu so Adepa TV ne eh, Ghanafoɔ nyinaa ɛkasa. Biribi a ɛbɛsi wɔ akyire biara nso no, yɛbɛma mo aso ate no kama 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 na moahunu deɛ ɛrekɔ so wɔ Kumereka abɔntene so. Ɛsei deɛ Kumereka deɛ, woreba a, mesrɛ wo, atadeɛ no, bɔ hyɛ, bɔ mmɔden ara sɛ sɛdeɛ dressing yɛ wɔn asiesie wɔn ho asie no, ɛno ara biara na wo nso wobɛyɛ dɛn, wode bɛba abɛpue mu wɔ Kumereka state no. Ɛhɛn. Na saa mmerɛ yi, wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba akenkansɛm yi anaasɛ kaseɛbɔ yi so. Wo nso no, ebia na wowɔ Kumasi no, na wote borɔno wei so, ɔwɔ wobɛtumi abisa sɛ saa borɔno wei so yɛfrɛ wɔ sɛn? Ebia na wote Ahodwo, Ahodwo yɛfrɛ wɔ sɛn? Ebia na wote Santase, ɛɛ wote Koropɔ, ɛɛ wote ɛɛ Denyame, kɛ sɛ wote ɛɛ baabi a wote, Kumasi borɔno bi a wote biara no, wobɛtumi abisa edini wɔ video yi ase na yɛbɛsɛnde ne nyinaa de ama wo na wo nso woahunu ɛɛ baabi korɔ ne state no nso no, o o baabi korɔ a wowɔ na ebia Woba a woamma ammɛyera. Ɛhɛn, sɛdeɛ ɛsɛ ayɛ no deɛ. Nti wote Ashtown na aka sɛ wokɔ Ashtown, wohwɛ a wonhu. Ne sɛ woka sɛ wokɔ New Jersey. Ɛhɛn, Bantama deɛ Florida deɛ, ɛdi nka agye ne din dada. Nti so ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, nsɛm kakra a ɛbɛtɔ yɛn anim ɛfa Kumerica no na ɛde ato m'anim wɔ ade, ɛwɔ, ɛwɔ kasafidie so. Nti monkɔ so na monhwɛ na monsubscribe na monshare video no. Biribi a ɛbɛsi wɔ akyire biara nso no, yɛde bɛbrɛ mo. Yɛda obi biara ase.